na kuntu yajo tase we dey me baya nkomo bi na mpesa me no twetwe na ehunna woni me ko hene ho na kwasem se yura na kwasem se na kuntu me ko na yura ni mtibia no na anya me fe ani ade no ni ade no de na se de mpanya kan se sebi so po wase wonko ntintin ahwa na abona bebie nkwan obona bebie nkwan no atwe na sebi mpanyin se wo pe panyin ana sa brodo dum sin so na neto no pagya no se de ye de obefe ne se emusi be konani wati ase enti mi ye magi se mi nunu nana na mahwedi nti ya nenim tibia anya na yura na se mi na ne se na hima aba no ha be ka kire ne se eye jewu na jewu na wo fase jewu na che hene ohima so da na jewu ewu ehum di ehum jewu na jewu anya sempawo daye eye daye eno na hye yiwura so saa ma nanim tibia asakira saa me ko hu ya akwasem ne se mani anyi tino nti na de bayi ena si da ni nua no ma me no emabubu we di asema wo kan die sabi asemi ni dance e pa fa de dance no kwasem se jawi ne maami odana koma so eni enye so wo kan enti mi gidi se bia e fe no afe ne ba no so di akoda yim so hu nso utimi fi obi ade koda yim no kwasem pa en wa na yi kran so atimi so da ye ba sa da ye de e wo kwan bibre fa so ba udi aduane bone kura sa kama be kasa dance banchi bia na de asonda ya ye wo ma me da ya so na nye so etimi de me hu se bia bibi sa na afutu be na so utimi de ma na therefore so so mi we no kwasem odi busa se ko ba sa no me afutu am de ma yura ne se wo ma we nhye ne so se me predia sampanyi si enkote afram konta dabi ene yeni nam so ni enyeja sebi empanyi si se homa ebe hu sura na fidia so untimi fiti brako penko wati ase enti nya de se kru yi mu ade bi hunta o man komfo sanse bi hunta abosonfo da hunta o man komfo enti o mompro ma o me mompro man komfo ma no aye futu a wo de ma de fo aye yewura no na se bi boni bi wo mu a man komfo bi hu ama no yewura timi de me ka je se be yo mompro man komfo ana awasan ba me he ase watu no fo awie de da wa ma na adum so de ma ni pepepe sabe o ma komfo ni kuru yani enu mi enu etu nyina akra sabe yeni ani na we ye de mu ma se na me yo eni a kire mai anu so nchiro mu se wa o se fidie na yi wo wa nya nsa dia ase de wo ye no wo ya ma me hu wa gwa dwa wo bitima pesa mbeka e na wo da no na se mpanifo bitimi di kokonsansa wo se ana me se mpanifo bitimi di kokonsa pa o aye ho anu ne jase me jase o tu anu ma ho san be chem san no ma ben ni wo mu wotu na nafo awie no aba no abeka se ase de kokonsa bia na ase na tro bi na obedi a chemi bi se ne ibo na kunti jajo ne se wa ba ma fere no wa pa mani o enfale nsa djuma a wo ya no anya djuma nka se ha na kunti djuma no wo sia de sa empanyin se wonnim na minnim ti na nanse ni ntekuma na myesa de ba no ene se ena empanyin kase wo kase bibu bi se sa nanse wonwere ntentan ntekuma de de ka pe na da fidie wo ye kontram ye jase asem bi wo ho a e wo se yetimi hia na ye bobo nkanka ne de be ahimfie ba ko wo se ye wura anim nye na ma hunu asem a kofa ba ye na ye nka mo bo hu ye hia bo hu e wo nsumayim na ebi asem na ebobo na be dwa himfie a menum ye hu de ka no wo fra me konkonsa dia wo kan ko se hwe ase de wo ni dwuma bi di no wo dwuma di a enka won sori mesi ya mekeka na konti jajo no kwasem se enya se ye kuro yin himfo pa ka kasa waka kire me se konkonsa no kam no ba ko ba afi on pesa akasa no me tan se wonim konkonsa ko e fa so nya kasa konkonsa na konkom aseba o kato kuro bi hene so e ma se bi produce eduum na asem nya no kure ma ye twa konkom nsa e de se kuro duam kuro mu ma mansa nyina be hwe bi no bi aduru ase konkom nsa a ye de nya kasa konkonsa na a wo kato so no kam ba ko be fie du na kwa de ye nye konkon de ye betwa ti dia san bia so
e do ban komo ase aha na me se wonim se nkomo a emebi a etwam ye die no besi ne ya so mutirimu nkuso twira ho na me se wa pacho ti bi kire bote anane e so mo dai ade a wunya so opre hu sei wo kire mu sei na wonim se wonua no ese mene na nua me nua mene na o kwan beso nananom hyehye sa adom so wompe na ade a me nso mepɛ de na mepɛ wotwi mu ni betene pɛ besi mani gye ho de medi akire ti magye tabi o bentase o na onua Afrane ye ne ho na me hu susa na me nya oba opɛ na me ya akora ese mene na bentase o ana onya koma sɛ yɛ ti o de abɛmɛmfɛ abɛfa o saa dan sesen anane me mpɛ nkora agoro he wo mpɛ nkora agoro na nka me pɛ nkora agoro asan ka me te wutu me mpɛ nkora me srɛ pa hwane bu me na onua panyi ne mpana na me swate me me wo mpɛ nkora agoro ɛsɛ me ya akora ma wo na wo de wunim abane sa ensuo da to aboro nkyere ene nkuwo sire me na ye den awia bebo wo nkuto wo bɛ nna ne sɛ me na ne ya de nsuo begu me so mesia hyehye afane pan esukoro ma we cherewa Aden wa to ba hase Baba. Você bisa basa we to ba hase ase munyina yi wani misem so papa ase bitwe bani nyina tutwe misem nya se bia meka misem nyina mara do na na bedi masaba babe o mana me boafo cherewa odi na cherewa te na fansam nyina ma nananom be konko nyina ma wate yesu wa misiro woyo mo ya me konim wate yesa wodwene saa na wusu saa da kropetim na wawu ya ja obai wate misiro da bibia fama nananom wate nananom be ye why misiro nso bi why ya maneka de o Nyeshe, why? No, why, Miss in Subu, the poor name. Stop who called me home. A chili, Miss Abba, why? Where are you? I don't know where you are. I am more. Me are funny. I don't pay the fair one. You see, the booster was sent for me. Esro kan kuru bi egum kire me oye bedua e me moja e den ne koso e wo ne se wantem se wa be enti woni nyira se wa tia kokoya owo kuruma yi anyi fi bi se wa ai e den ne koso me ne ntem sese o ti gwani ya na me se bibi koso me ne ntem awo na wo shimi se o ba me ma yi se do se menu en na kasa sie na o pese wo si machi ana adom akomate de ma wo no na afa wo trim odawo e fa ko sawa so se wa ye media me ba ana me to boase wo se oba wa ye dey me na kasa sie e ye wo ai me ni to na mo enche me be ye no ho ade amon so apene so ati ase to ne nenam me nenam na wana ne kuro mu oba be na wo wase ne pe amana pene da se we na anye ya eno ayiyi wo anane ai wase se wa pe amana pene no kura mi kire mu a oba na ne se wa mo be ware no e na me ma beti asim ai e ho na wo ka ho na meka wo e wo eye me so do kuro bi wo mi so wan kan kire me a Afrane me menye o me tiri mu sum me chen huruye onim nyansa me nim nyansa ane sara ka kire be ne se ne kura se ne kwan afo aso bisa me kura bono enjire bu wonim nyansa hwe ma me kan kire o se won hweye na wonye se twetwa manam na se wodi me hu agura me do ya me se wo do kwanta me da kwanta anane hwe Afrane wo ba me da kwanta me da kwanta wonye se wachi dia o wo ma kwanta da na me ai
Sana biso chi. Se o ya media. Wasa ka ho bi. Aka bu biom. Se wafu ase ye ma fu lo bi dio. Anane. Ana ya mo ni atra oni ntonsa. Ha? Afutu bebele ba me tuwe me no ma me tuwe. Enti womfa mo ba kokora. Wo da so no nua panyini. Eye saa de we. Ha? E blaso say wo say metreme nsa wo so. Ma hwe ha wo ye agimi. Wo ye agimi dodo. Adai. Omo ni atra oni ntonsa. Oso ra ka so bi na no. To bo ase se we. Afrane. Kama kuma tuwe. Nyambotre. Jabi bia mama. Ati papa. Ma ye ne boko mpene. Nti me ye ne dendene so. Ama hu se me na me wo no. So ati. Kuma tuwe twa bibia so. Wo de kodem. Ni dia me de be ye no. Ati. Kodem. Hey. Na wo se hwan? Wo se hwan? Me onne ye no. Wo de se hwan? Ha? Ya kasa me kasa kire wa wo sa ebiebie wa no. Jimifo. Kan so le film ani so. Safwa. Are. Ti saje men samo. De ba dia. Adom adwane afrikurom ha. Why? Adom wone buodi, oyonko adom wodwane afrikurom ha. Me yonko Adom wadwane wate. Adom. Me kokotia ho. Sa me kwakoye ma de bi. Ti me ba na mhia adom maame. Dia maame na ye no. Waye ha na ne ba no adom a ma ne chire dia obeba no maame awu. Maame na ye ha me hu no kra me yam hye me. Ade obedwane o maame timi wu. Yesi adwendwene ekum sunsun. Enti obetimi adwene saa na wawu. Adom so dwane sen. Senti na da bia me ka kire wo no. Se hwo ho ye fra adom ho na de adom timi ye no. Wo a wogina ho wontimi nya bi. Timi Ene tire ho nya bo frɛ. Ene ya pɛ mo ho de ewo mu. Enti two ho fra adom ho. So ahu. Ami na nipa wadwane o sa se mentweme ho. Wo yonko a wone ne kɔ nakra na. Enti wo pa kire se. Enti wo dwane no wa ankra wo. Ama mi no obi dwane okra. Enka mi se mi dwane a me nkra. So, no bo ankra me. Yo, adom. Wa ankra wa matewai. Kuku no mo. Adom anya de kora. Me yura ho. Ma me ne ama me nkɔ ne ma me won kɔhwɛ me. Akɔde okwaya dan. Me kɔhwɛ ma me no se be yo hu. One sewa esha se tu anamon adisai. Was mo kele mentashu. What is it? Me say what ya say pa. What ya say me say one sewa tu anamon adisai. Yes, Papa. Mene sewa na muntu ndi ache pa. Nanso me do asem tu edin bia wo ye me necha. Wofo. Ana ne wofo. Sana wote. Ana ne. Wa nkasa wa abayifu ana asasai. Ede pa na woje. Ne sewa na muntu no. Nfipi. Enwie pe yenso. Se na me mse de ya obeti ase. Na me usutata. Wofo papa. Ena wonwia be ma ne ko sewa no ho no ho. Oh. Aya de bonsem aho. Aya de papa. Enti we na da bia he. Sewa no wonyi wuntumu. Entokwa bebreba one unu apanyine ko sewa ho nyina. Sesei na asem nete. Na wo de na hawo. Sa Suban we pa wo di flabusun abem. Wani na wo hwe me. Wo pochi nani. Wo ha wo buda nani ni hwinim. Anane. Wa ankasa wo nipa be. Anane me ka kire wo. Ani blepo ne do wu afa. Obi ni blade bebrebe no. Hia no kwanhie wu. Anane. De wo ye no. Wa hwe be kuta hwe. Se wo nwia kura anya obibi a. Obi wa bonti kwa bitimi ayo obibi. Ti sa niema na wo ye no. Jai. Anya sa nkwesha. Ya gola so blade. Nso mo ni mre blade. Nko a me bi okofa na ni free e. Wa ha na ni disapetuo. Adan.
Papa, me kuma me pu obia mpeme. Anu na musa anti me kushi ase wasa no. Ase wono na ase me ben na otire ne moment me say de na obetema ase. Na wu free na o be fresi. Enti we ya anti. Ha? De na obeti ase. Aye de ya obeti ase. Na nti hu se wunu ya panyin kura aka ma na te ase no. De na wo se wo ye. Wo so wo twa ho. Enu kire se enya ade a wo pe wo. Na ni nye wo ho. Enti wo nua panyin akwa. Nti fi na ekro no. Twa ho fi se wa ho. Wo ta sa me ka cho no. Twa ho fi se wa ho. Ma me nti ye biem eye se wa di. Wo ya judi wo krom adodo. Adan. Ye beti wo asem bia no. Na wo oba ho ntokwa. Abla wo nkose oba no so pe. Adan. Wano ya fato bo so. Na se. Na nya nam. Sia oba na ope na de fa betu me ni wo maame. Ya na oka ma wate. Ko ho ntokwa biem. Maame. Ana papa. Ebisebe ka bi kire me ni akuma anane. Ye muka nyina wotu na dwene ye ne se mo mpena sem. Nanzu wiase oni obi san ne. Na tokwa aba mo ntem. Na onu obi akosan ochina. Etokwa aba mo ntem. Ye toso miensa ne sese wankasa so wubisa usuma ze. Bisuma te se ya na. Na mfonso na ba ni firi o ma me ne o mo ja na mutu na na aze firi me. Oso obisa ho sa. Bide me ka asema kire no. O se wasema wo ka nyina akeze. Wani bire me. Na me mfa ho. Ehame. Senka eye na ka obi di wakia. Ene odi bi di wa. Nka obo si ni sitie. Na so minim say den ne a obi ani wakie die. Da se bo wa obewo. O ma di bi beyewo. O ma edi bi beyewo. Na awiase e bae no. Se wo hwe de wabɔ bradu animu baabi. Na apese wo ne ne ye pa. Enwetwa ne nantini. Ye tu ebu ase kofo ma no ne ya ban no. Wa hwe ne nim die ne na nam otututu na de abɔ obra. Na nye se wo bɛyɛ eniye bi die tia no. Na ebia na wa nuru ho. Na se wo timi duru ho pa de a wo benya ne ɔkyɛn wo amana ye obi. Na wo bie wa no na wo kasa. Se wo bie wa no fu bibribi ya tadwe. Na wo kasa. Na no ma twia wo ka. Afrane. Unu ya no wate. Wate dua bi wo ho no ma wo bɔ ne na anya wo. Na daakye. Ni obi di bi sa de ani bi bɛ yawo na wa ante ase no. Ɛhɔ na abon sɛ wo hwɛ wakia. Na wo obi bi pɛ. Ɛhɔ no mu dua no. De wa wo boy no. Ɛno na benya wo na me de. Afrane. Abrebia etufu. Efa wonu ya. Oh. Wudi wonu ya na chi a. Obadume na no me na sa atwa no ho abeto aye. Na akofa asem e de abla abusuan. Mesrew. Kan wakoma to yam. Na otwenumu ne betena ye pe se wa no de obeware no. Wati kan wakoma to yam. Na yenhwe de na nanom beye. Afrane, mesrew. Ya de ya wonu ya no. No many ye bebre a. Ibi adachi ni eni ho. Okona anye ya wa no de beba. Ti wada wo ma. Fani se wonu ya keto ano woni mi ansa. Ade wusu. Afrane, ide fache me. Why? Nti fache me. Me ya de am papa nti na me nti mama nti no. Why? Me mani da ho bone. Sewa. Afrane. Enye no nti na wo hu mete bia no wo mu. Ye tie ne se. Ade nti na wo. Wonim se wonim nua nane. Ewo bibiye na won timi anka nkire. Me. Debi o. Ana ndi enyim bibia no. Debi. Enyo bibia no. Ana ne kra no obepe me. Na so me ka chen se wonim se wo na mani je wo. A me ka chen se wo no won kasa ma me. So ana ne debi ope me kra mante ase. Ana ndi debi. Ana ndi debi. Sana semenete. Sana tie. Ono bepe o. Ana wo wampene. Debi me ka chen se wo na mani je wo. Ana ne debi. Be hwefie ho ne. Ana ne me ntokwa pa. Wono na no. Se ha me ma baba beje
obo be ware no afini nsem na ne ensem okeka ye de na so mpanifo tena ase no a ye bisa no no ankasa se wode wada won asem no nka ne yie na de won poten pa o kan ne se wo be se wo pesusu wampene itina me so me de ba be so wahwe na mehu se de anane ka no ene de wo be ka na be bo abira na se eno ana be ka Afrane anane ejijimi o se na tie de a me hu kwan me fa so sa anane ahwe adwuma me de be di no okrum ha no ho na botere se me fidudu na se ebra ma bre nyina se enye kwa na enye bregu ana se to bo ase na botere wana ne me su nyina wani tuem ama me eye asemba na watu bo ase de nunu su Baby, I'm any J one way so best say, woman who benya. Oh, where men papa no more tenacity a canning awi. Yes, and Tamak Biama, a quiet ababedaho. Name mum percent so she. Nami who say, the Emmanuel and neck and cribio baby. There's the walking man say, a crowd say, Conanco Pessoca, one put a one cat and put a quackaso baby. It's the money how. So what? You dey okay dey anka me ko fi am ko bom papa mane se. On fe na he ni mu no anka chese dey odo na no kan me. Dabi enuru sa meslo. What? Ha? Enuru sa. Akamat. Ko akoma to yem. Ibi enu bi se chiri. Wa na woko. Ha? Unya ma so fa bi abatwe. Na se dey ana ni ye enye ntwe yi. Ajabi. Yantah. Mane. Mane. It's Afrane. Hey, mami. Ada dana yo. Ya do why video. Ada batu video. Ada wani video kudio. Ada tu bona nko pedro. Odia for no. Hey, mami ngosa. Ni sawu. Ada video sama. Satu sahabat dia berbeda berdua. Tinggalnya mau dia mana mama ini. Ya biar di sini kok. Ada serong. Pompe sini. Bapak kau tu mana ada semua be. Nasa begini wah dia ku. Mami nak kau rawat mami. Ya dia so. Tunggu berapa. Eh dia bio mami. Mami usai. Meba. Odia meba mami. Mami meba enwansa boy. Adom. Wadi maji ya se woni bebi adom sha. Bigina mami. Wouldn't do a pass, I also wouldn't do it. Eating must have one crowd be a water. Wouldn't for me, dear, what bottom, who cast me, baby. But what makes her? I made them pa me, I do not and cry. I do my manners of a banana, mammy, who swear by her no. Me come, I don't want him. Ago fia. Ame, bacha me bo. Hey. Aden. Bacha me chia o. Meje uso. Meje safwa. Bacha nka bibia. Oh. Me nini wa nsanka ye binti. Ono na me ya. Pacho ni ho. Se wo betime de nkra na jame. Oh, Debbie. Ono na mpese me nini di sa nkomo no. To ni wo de ya ne mesre kwan. Openi me pacho ba.
Mbacho, me a minister for. Wa woni safo Mbacho. Ade obi so di me ho fe wana. Oh, nya ne sa, mpacho se minimu wo ye wo nti no. Minti me nda me ho di preocupa nchose. Na wo se me so wa adwenhwe. Yo. Enye boni bia. Menye nipa boni ni. Na oyonku Adom. Adom. Wa ya de. On na dinkra asoma me. Onu nti na me wa ha. Ose me nso se. O jankoba ekura bi ase baabi. Enti se wo hia no. So pese otu ni nkro. Omodin ane bra ho. Na mmom hweyie ene wa mo nipa da se ne bi amane. Adom. Adom. Bra ko jankoba eva. Oh, jankoba pokesi nim. Pokesi nim. Wonya du pokesi nim a wo be hu. Chomati. Sedem ka kire wo no, o se mense wo se emu nipa da se ne bi amane. Wonso wo ne ntam ayonkofa no, emu odu. To osi su se men kancha wo se emme nipa da se ne bi ante. What ye? Me dem so nkra o. Me ko mum nti. Besa makọ. Wo ko jankoba. Aden ka bi man baby ada na. Nche ho na mesa akọ. Pokesi nim na ofi bai. Mesa akọ. Mate. No hwe so ye why? E wo se me ko yadu me kira kwan. Na me bona mani se ombre fie no ma me yare. Se ma me bi wo. Ko pa Adom.